When it comes to the registration process, the CD forms pass through the Regional House of Chiefs, which acts as a conveyor belt or a conduit for transmission of the said forms to the National House for registration and nothing more. Right, ebusia for me church obi am obi akwaba e de baba Grace TV so gidi se twedi ampo nyankropa ba ebusia obi an ho ye mesro so be kan wan wa like no comment na wa share ama foforo nso enya bi ahwa bevo no subscribe e de amaye. Now enra ena menhia Kotoko fi mama muso ye man Ghana court kese pa wa Supreme Court edi mfinsia wo ha eni adunum enu nti obeye anniversary lecture ye course kama pa o menhia himfi bia ye Otumfo say to the second amam so Jubilee Hall ye wo Kotoko fi na ebusua eye Ghana court mpanyimfo atemwafo mpanyimfo ya Chief Justice panyimpa ye hwe atemu efa no oda no na wo bi afita no ma hemfo enyina no so wo honom alayafo e wo ye man Ghana do na mpanyimfo ye no nyina wo honom bia se obi abeka ho bi ema bibia ya asumtwe na no mo Chief Justice ene mpanyimfo alayafo na je difo mpanyimfo kire Supreme Court visia o ha na aduonu mu adie boa waboa ma bibia ya asomdwe en nanom so kire nanom ko dia o makon e dia boa nti ubeka ya National House of Chiefs President oji a wo ya ojibi yo no na sai sehwi anwa so man he no so e wo mensia Kotoko fie bi na busia e ba dwumadie ne koso no a e du se ye wura to do bibie kuntum kantan bo ho kro bia Asante Kotoko he e na no asem e betudwa na busia o he kan asem kakra na o he na asem waka no abepie asem wa de bia ye kan no so se Regional House of Chiefs ni bebre ho a wo mo e mo mani atra wo ni nto na se wo mo didi aburo ba bia emra no enye se bia emra no mo kwan se wo mo didi kodru ye rakasa kakra e the Regional House of Chiefs said the Ghana brand as enshrined in the Chieftaincy Act as enshrined in the 1992 Constitution of the Republic of Ghana. Regional House of Chiefs omudwumadi ya omudi ya bibi wo ho a omuni tumi se wo so omudi no ni nyina ohene e kasa de fa ho se de se ne fata na onim me pese me prem wa kasa yenko ti yewura kro bia Asante Kotoko hene na se wo ditu bia kakra e de fa yen Chieftaincy Act na ho afei Regional House of Chiefs dwumadi a wo so omudi na binum du ba bi ko ase obdi e de bro se dwumadi nso dwumadi bia otimi ye wa brabra ne mo kwan se omunye yenko ti kakra bi ma ye ba ye beton se ne ye di nkomo na bibia ya asomfie na wo sa se wo hene kan no sa na tie pepe na ya de ye koso enti Chief Justice ni ewura kasa dia Chief Justice ya omo aka omo na custodians of the law no omo hwese mra ne be ye adwuma na bibia ayasum jodi kan kati Opemiso Radio the official mouthpiece of Asanteman and yenya isaka video yenkuti ewura na asem kakra bi mra e ba dia ka bi beto bo ase osia na yete asom. It must be stated for emphasis and for the avoidance of doubt that upon receipt of the CD form from the Regional House of Chiefs, it has a mandatory duty under the law to transmit the forms to the National House of Chiefs. The courts have stated time and again that the duty of the Regional House is to transfer the CD forms to the National House upon receipt of same and confirmation of its accuracy. It is a mandatory statutory obligation which cannot be flouted by the Regional House of Chiefs. Sure. The courts have also maintained relative to the duty of the Regional House in transmitting CD forms to the National House of Chiefs that no discretion arises unless there is a demonstrable legal impediment which the authorities have held to be death, abdication, and disposition. Sure. Consequently, the inevitable conclusion to be drawn from the above is that when it comes to the registration process, the CD forms pass through the Regional House of Chiefs, which acts as a conveyor belt or a conduit for transmission of the said forms to the National House for registration and nothing more. Right, ebusianti kro bia Asante Kotoko na no asem Mr. Meka eni akotie bi e de aba na asem nyina akoko wi se on se oba yan Chieftaincy Act ye National House of Chiefs and after ye Regional House of Chiefs mantam bia aban na dem tintim a House of Chiefs na aban na dem tintim e mantam bia mtiko mantam bia mu a ye Regional House of Chiefs ho na ye Rachel say Regional House of Chiefs e de mra no eka na afia mamani amanye sotie no omudwumadi omudie ni se omudi ohene nkrata mekire oman bi a owo oman ya wo so na so oba fo no omudwumadi ni se omudi de nkrata no e be free Regional House of Chiefs wo aba National House of Chiefs wo Kumase eno na omudwumadi
Regional House of Chiefs any to me so obeka say bia obi chieftaincy declaration forms are dia aba na onyim to there be. The mom Regional House of Chiefs the only one we are say almost serve as a medium and as a conduit say the one kan no. Yeah, omo dey just say omo je omo dey aba omo dey messenger or say omo nkrata omo be nkrata free the traditional area ba omo be je omo dey aba national no he dey catch you say eze bia na yema bi o ho a ene si kwan and Regional House of Chiefs beka say we akrata yem fama ebi any deaf say bia ohen credit in nkrata eba no ebi aba mo wo waye nyame dia ene sa dia se ne de ba kwa mo because on the ba national beje etintim ohen di won nkrata mo National Register of Chiefs but ebi is a deaf afei abdication of stools say bia ohen ko tie akunya so no ono ase afei mintimi ntine akunya so bi ono agye akunya to ono de ohen so agye akunya na to wo no ye de nkrata akọ the Regional House of Chiefs on Famara National Regional House of Chiefs no wo tumi so bi aka say bia ohen ko ase agye akunya na to wo no I mean, yeah, no, the a bit my way. And about quick can be. And so, after death, any abdication, a disposition, so be our honey be a tuna free kunyaso, or he may be a tuna free kunyaso. And also, and no, dear, I am now the Regional House of Chiefs no quite say, oh, when you guys a tuna free kunyaso, I'm in Katabe. But it's a yes, I had your mommy and say, your money, she canoa. Regional House of Chiefs be any to me say, yeah, the one being cut for the traditional area, Abba, Regional House of Chiefs, and one year found national because. Say the American or here no entimi for one culture in the traditional area in sim pampa and man national derby. It was a far Regional House of Chiefs. So to the abasi be among na mo fanko national or Regional House of Chiefs cross ye and they are oh just say ontimi ma reason be anti awon ye but now I sa and a typical scenario Sampa dey course because in that can be on any cancer because Sampa dey course and then ma be adwen kwa ba Asanteman so say and rather the tintim what that Regional House of Chiefs, ono way statutory body, yeah, buying and a dim writing team out to one. Yeah, didn't say the Amrani show and no so. Now we have some part here, for instance, on my name, Nanaja Fla, SY, a training crew, 2023. Obviously, I achieved December 2023, so I training crew 30th November 2023. After somewhere December, middle of December 2023, now obviously I achieved bibia dim obesua wi no sabre ohina no wo hwe achi wo Sampa acting president ya wo ye kokko ahina na kodwumasa ono na CD forms no odin sa sha say me na me acting president na say sia me ka ya chair the Regional House of Chiefs of the Bono region that's the Bono Regional House of Chiefs say sia no Sampa ye nyama ahina foforo enti me am ye acting president na hwe achi traditional council Akuapem so mind for ba enti me na me hwe achi say acting president Akuapem so mind for ba say abre dey me catch on na no Regional House of Chiefs say o mind for ba this is ya me no me the message say money o mind ni krata na mo fa nko national the tintim won krata mu ni say anya mind for e be do Regional House of Chiefs o say there be o mo yintum afa kura the Regional House of Chiefs say o mo vete na Samba Jafla and Sampa traditional council CD forms Chieftaincy declaration forms no or man yantum. But does the Regional House of Chiefs possess that power? Say, or make us say, Krata, CD forms, Chieftaincy declaration forms, every traditional area be or region in one bar, on bet me, there be only said to me. No. So I'm going to be very saying, what do you answer? Bar, I know when it's 7 year rakan. Sound and man to take pepe. What do you answer? Krata and a bar, Mubeje. Now, my forward the Abba National. As to say, baby, be touch my own, baby, touch my own, and the National House of Chiefs, if you want. The National House of Chiefs ba on hwem ti wo be kaya ben kan fan tutu asobo a brother no Regional House of Chiefs pe kwan bi so the gazette come papa bi e o just wo yen sha na wa bra news e won sha na o ba fo akwa abo e o to so mi na won yen sha na o kan so man kwa Africa e be do National House of Chiefs there bi ye hwe nka tare mu ni ade a ye jitu mu enye yi e sanse ye nim se enchira enchira anye man hene because e be Regional House of Chiefs go ban the o de kata ba se enchira wa ye enchira man hene the Regional House of Chiefs, the Odobroni region, so I enter a mine. At the bar national there be a new it's answer and shine your mine. Then shark one another ways of objection say something and a dear. But to pay out in the character, you say, oh, Henacasa or no some something. And I'm one myself pepper number say, all the end shine. It's not a kaya. A wrong dip, and I say, Papa character bar, the National House of Chiefs, or why in the mine and say, or in shark mine. National House of Chiefs are young too. Because the Bono Regional House of Chiefs need that power no. And yet Bono Regional House of Chiefs nkwa. But the example because when a Sampa in charge he wants in America sir. Mother when you see be manisa another more. But Regional House of Chiefs be any help to me. I know the National House of Chiefs eduma. So to be kaya e bro na Sampa na Jafla acting president na Akuapem sa e dey na Jafla ni anoma tenakunya na nkrata call the Bono Regional House of Chiefs no one person mo dey ba.
ebeto ya so one feature di ya osa amodua enkrata aba National House of Chiefs say National House of Chiefs enkasete but the bread ban National House of Chiefs National House of Chiefs hwe mu na mo avete am say there be agitum enyi isan say abrantie ya osa amodua on go through the processes amane be your henanti was say you guys say Sampa&Bono into be ka as abre no somewhere 2024 National House of Chiefs rejected Samudia CD forms. And that is the dynamics. And you can say there be a dumra. Say the Supreme Court did 150 years. You know, the energy any kabomu also as we give a baby be a boko no my team 2 pon after to my preferred ya. Na say Supreme Court here na film dear na so your one film dear the aboa e be a boko. Any kwan say so ho no ma. Yen hwe say emra no say the emra city no. E be di mra ni. The emra ka bia fa bibia ho no. Yenye say bia tumi bia yenye bia tumi bia obi enye ntino ibebu mran nimtia isanse basa na 150 years ayedi na ekwa akwa enti we dey many agipasa in the presence of the Chief Justice ene a court ajeje mpanyimfo ene mbranyimfo mpanyimfo nyina no sabi iru atoto biribi krobi asante Kotoko ne abomwase ade sanse ne to say omo hwe sa na emani sanse na no bebre wo original House of Chiefs bebre na e abuse your powers. And unim one thing is regional House of Chiefs and now for traditional areas. Yeah, I want kabom ya regional House of Chiefs no. And anom nyina ye at par, ahemfo nyina ye pet. Ohene bia amuru obi so. Omo nyina ye paramount chiefs. And award the various regional House of Chiefs. But eyemra mu aban dwumadi ye abenti and ye to abasi ye baako. But the moment I bet to abasi ye baako no abede ano say president of the said regional House of Chiefs no. And no elevate why to about man say what be bro amahina no more House of Chiefs in house. There be nanu nyina ye pet. Dem we run ya to aba e to me ahye won say die anu fie nan. If you do na say to aba ma say to me afri won say. It is sanity. However, that is not what we are saying. And to be kaya nanu ya na ekon swatre. Ye swatre him for so ye press conference kan say we ka chere say almost for house mu. How almost for mu say say almost hine swai 2021 at Senkwenya nyina so akire no afi acting president na ohwe akire no ona anu na ka bo matwetwe Chieftaincy declaration forms no ahemfo ne nkrata e was a freeze until we nso akire in Swat Traditional Council no nso akire e was Nyan West mention e was a few on command time one Swat room mantam be in Swat room in this case the Bono region one Swat room ent no e be ko mantam no Bono region na no ekuo ya ban e de meriting team which is the Bono Regional House of Chiefs. Now the one character Chieftaincy declaration forms according to Swat ahemfo na the House of Chiefs they say there be into I think na munyi into was yo if you mo ahemfo me no ho ever there's no substantial evidence to back that claim and the into afei the man here yakwan say ahemfo no e ka ho bi a ametre atenkoya na e ka ho bi a omu nyina ne or therefore he na fan for toso mi no so atere man ne Chieftaincy declaration forms ekoye no ya ji ahemfo na aka ne sub chiefs divisional chiefs ni na dia atum na emom o man ne de yes enyintum. Meanwhile the Bono Regional House of Chiefs and this out to me no say the Branica ya you request dia to say the Bono Regional House of Chiefs mu de say when the nkrata traditional area the nkrata ba say the say ba na acting president in Sashasia who the answer obeche na the aba national dia kano National Assembly, the research committee of the National House of Chiefs, but no boss. Why in be a separate answer but it's as though I mean for reasons best known to Omo people are abusing that power. And it's hard time I was in penny for sure. Na sa name what you go akwam ye na bua maso njiba. Esan say ya anya ne section be twese bia to a obia could do Regional House of Chiefs president obey na adwin say ene yaman to me to the open obey not they be fight on one interest which might be contrary to the rules of and answer the laws of the land which shouldn't be the case so they men can enquire ye go ti nso atran hemfo nsem kaka odi to dwa e fa omo hawo a omo so fam ho kakra bi go edike tie dada ti enti kakra bi bra ha omo fam so man na so awie omo den granta na akwa House of Chiefs ye nyintu. But meanwhile, at the same time, and now one car, or my him for a can one don't catch a call. I don't know the atom. After you do a House of Chiefs is going to be fair, and won't be so. Won't I say, according to one someone, and one can, one acre, Mr. Mika. It's me fair, one can be so. When you tuna, young fast, soon as see an answer of Bentimum and Katana and Co.
National House of Chiefs. And I say, when two women emfa the bafo bi emu na nsi akunya so. Since what saying. Which on a normal day any concept was. And you a man have been probably you go to your crib in my bad, you can be better your was. Na ye dia somo aso you kwanso. Sɛ mo busa fa sɛ yɛ kɔ Supreme Court no ne yɛ baayɛ no ne akosia na ne ti a watwa mu nyinaa ne sɛ ɛyɛ regional house no na nadɔma ahene daa no wɔn ba seten nanso ɔman fa na ɔdɛfo hena mfranfo Chieftaincy ahene ɔman fa ne CD form no ankɔ National House for gazetting na nadɔma ahene Emfitiase no yɛ nneɛma bi wɔ yɛahensɛm no ho a ɛma nsuatere nyinaa ne hemfo a yɛwɔ ha nyinaa taage ne sɛ wateki side nti ɛnyɛ me wɔn adeɛ ɔyɛ ɛyɛ acting president na saa abrɛ no ɔsan nananom yɛyɛ no yɛdeɛ ɛyɛ saa na mmara no seɛ ɛnam sɛ na ɔman hene deɛ nya mmaa yɛ no nti no na ɛwɔ sɛ acting president na san yɛdeɛ nti acting president na san yɛdeɛ ɔno aso na ɛbɛsan man hene deɛ no ma yɛde akɔ nti saa na ɛteɛ na ɛbɛ ɔmo gye nanom nyinaa deɛ tum na ɔmo anyi man hene deɛ antum ɔmo kyerɛ mu deɛ nti a ebi a man hene deɛ ɔmo anyi antum yes yɛ kɔkɔ yɛ search okay na search a yɛkɔ yɛ no kyerɛ sɛ wɔn say simple a yɛ wɔ so sɛ there are two chiefs na yɛ sɛ dɔma hene no ɛsɛ yɛwɔ ahemfo mmienu saa abiri dɔma hene na yɛ president drɔbo man hene na yɛ vice nti ohwɛ a nsusu yɛ baayɛ no ɛsɛ two chiefs ahemfo mmienu na ɛwɔ kuro no nanso mo aso na mo kyerɛ sɛ deɛ ne CD form bɛba mo hɔ ɛna fa ne kɔ ɛna ɛnyɛ wo na ɔsi hene ma nsuatere ɛna nsuatere form bɛ presente ahemfo mmienu fa ma wo ɛna ɔhene bi aso CD form ɛni hɔ ɔhene foforo bi CD form ni hɔ ɛka ɔdɛfo ɔhene amfanfo nti sɛ ɔka saa asɛm wo kyerɛ ya na ɔpɛ sɛ wo kyerɛ sɛn ɛno na yɛ mandamus no ɛde sɛn ɛne na nam so ma yɛkɔ yɛ saa mandamus ayi no against regional house nti ɔhene no kra do yɛ interested party nti so owu a ɔno ne case yawu what has he said nti de yɛ a ɛba yɛ sɛ two chiefs no sɛ ba bi ebusa sɛ ɔmɛkyerɛ ne mfu na ɛwɔ yɛ two chiefs no ɔtimi akyerɛ mu deɛ nti ɔka sa ɔmɛkyerɛ sɛ no na ɔhwɛ a yɛde wɔ court yɛ a ɛyɛ sɛ bi mpanimfo a yɛdi asɛm yi no ɛhwɛ mu sɛ mmara bi ani saa asɛm no ho nti yɛnkɔ gazette nana that is the appeals court no sɛ what has he said right abusua enti ɛno yɛ nsɛm a nanom ɛwɔ nso akyerɛ sɛ de to dwa ɛwɔ sɛ ɔmo go through the same problem na ɛnyɛ sɛ bi a saa na mmara no si teɛ and the regional house of chiefs where needs out to me according to the law the Chieftaincy Act but here we are ɔmo to saa na mo enti as a matter of urgency yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ animuanim yi a wɔmmrɛm na ɔmo hwɛ sɛ saa nneɛma no ɛtɔ bɛtumi atwa tumi da yɛwura sɛ ɔne nya nkwadaa sɛ ɔka saa asɛm kyerɛ chief justice na ɔmo wɔ ho asɛ mmara no deɛ kɛne contract staffs ɛna ɛkɔ so ɛwɔ the various regional house of chiefs which on a normal day any kwan sɛ basa which on a normal day any kwan kora sɛ I mean ɛkɔ so saa mo deɛ ne sɛ krata ne ba mo nye na mo mfa mbra but regional house of chiefs make us so krata ne yɛ mfa nkɔ ɛma court kora ɛbɛ kasa so ma hyɛ mo mam not aduonu ba 21 days mo mfa nkɔ still na 21 days na court wahyɛ no etimi twam ne yɛ mfa nkɔ and yɛtete ho saa and ne yɛ a nyame adom Supreme Court ɛgya 150 years yɛbɛsrɛ the Chief Justice of the land afei the justices of the appeals court the justices of the high court district court circuit court bibia court bia bi a wɔyɛ man Ghana sɛ yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo no mmoayɛ na mmara no ɛnyɛ adwuma ɔmo no mmoayɛ mmara no nyɛ adwuma yie sɛdeɛ ɛsɛ na fata ɛfa na nanom deɛ no na bibia yɛ wɔyɛ te ase ɛna regional house of chiefs elections injunction da so but election kɔ so in the somewhere 2024 saa abɛ aban a ɔte akonnwa so chief justice ana ɔte ɔwɔ hɔ saa abɛ no chieftaincy minister ana ɔwɔ saa abɛ no obi a ɔmo ho wa aba na injunction da so but the man here and say regional house of chiefs no ɛwɔ baabi a menka baabi baako regional house of chiefs bi ɛwɔ baabi a no ɛyɛ mmara ɛna am yɛ tintim enti ekuo anaasɛ body organization a statutory body yɛ mmara na am yɛ tintim wɔ hɔ no ɛba ne sɛ na ade a
mmara bɛka no ebu mmara nim tia ɛde yɛ ade etu anamo because nkade mmara na ama ekuo na aba saa de nkade bi efa mmara bi de ne de ni bu ma no however yɛte ase Regional House of Chiefs election injunction da so easy for kwase there be injunction was ntima yɛ nto aba but still yɛ to kɔ so kɔto aba and bibia nsi ebesi na yɛte ahwɛ nsi yɛte sampa injunction ɛda so sɛ some would ask what ye the amount mine na why nyame dia e lu busa some would say locus saa bre na de koye ye ni say ya ontimi nka nche say your mine wo mrem because he has not been gazetted ontimi nka nche say your mine wo mamrem because unsuan infantry obia na unsuan chere ne mine but otina adwam so obeye ye injunction be da so enso complete neglect for the rule of law ye no ana ma kase nyina akota atwire ma ye ne koso aban mu mpanyimfo ya wɔn no yɛ mmerɛ kuni na yɛde bu my constitution ɛna ɛma yɛnya kabima mi nka bi amamu mi etu abanya mampanin ɛma aban ne pound mpanyinfoɔ wɔn na ebu mmara ne ntia mmara na ama wɔn tumi ama wɔn nti aban wɔ hɔ na wɔn yɛ ministers ne adeɛ no wɔn bu mmara ne ntia ɛkɔ yie ase kyesɛ tinsɛm ne bebree na akɔ so ti sɛ chief justice wadaro ma papa ɛna sɛ supreme court di 150 years a yɛbɛsrɛ sɛ ɛnneɛma bi sɛ mmara no mo agye ɛma fam di ayɛ nyinaa but yɛntwa yɛn nhwɛ yɛ ahensɛm especially the various regional house of chiefs no ano bebree ebu mmara ne ntia ɛne die ne ambrase kwan so ya wo sɛ mo hwem na mboa me bia ya so je because sɛ ɔhani so ayi wie de kyerɛ ne kuro wie na mo de ne krata no ɛkɔ the regional house of chiefs a regional house of chiefs no de sɛ de yɛwura kan ya mmara na mmara no so kan ɔno de nso ɔde bɛba national commerce a ɔde ba national mo hwem na bibia yɛ okay na agye atom no de dia konkrata mu na ya enter into the national register of chiefs and yes what ya gazette no nti no say the year 2 year ye de ni die ni buo ma mbran say the senate fatere boy na bibia ya so je busia me da se sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ nim sɛ nyame adom a ɔhena akasa yi na chief justice na ɔhɔ ɔmate bi mmara no wɔ hɔ dada nti ɔmbɛhyɛ mmara no mu kena na biribi ayɛ asomdwie na biribi atumi atumpɔn na nneɛma ayɛ frɔmfrɔm paa sɛdeɛ sɛ na ɛfata nti abusua me da sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me yɛkɔ yi kae sɛ yɛtɔn fie wɔ Atwemayabe ɛyɛ 4-bedroom house baako yɛ master bedroom ɛna afei no aka no ɛyɛ single room self contained nti sɛ ɔhwɛ me na wonya dan anasɛ wonya fie wɔ Kumase titiri pa Atwemayabe free so line echo on 10 minutes drive now platform number from CCA na mo kasna bibia nkoye emfa ma said yes na efata afi be kan fo bi trading enterprise ya Kumase South Interest Junction ho na obi trading enterprise wo opatal papa and papa ni perfume papa dia eye ba ko pe Kumase a eno a ene obi trading enterprise omo ye promotion dis ya born that form akabi e club ya busua okowa abenya bi na wahye na the perfume bi ago ho ne mpaboa na bibia akọ dia ma of Better Grace Financial Services. Ghana for America and Canada. Insurance company papa we intermediary financial group. I'm sure brow bar up insurance company papa and na batar. Now no see is connected. We come here more. Oh, answer for Better Grace. I be uncle you from recharge is open car papa to car born in that form. Na chinabi car or to anko joke and so born is simple with me at Mr. Recharge automobile. See from no makasana be uncle. And from my brepem be macro. Bye bye.